etoso mienu a odikoma Thessalonikafoɔ ti baako. Paulo ni Silwano ni Timoteo de koma Thessalonikafoɔ asafo wɔyɛn agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo mu. Adom ni asomdwe a efiri agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo nka mo. Ɛsɛ yɛn sɛ yɛda Onyankopɔn ase daa mo nti anuanom sɛ de fata efiri sɛ mugidie yini boroso na mu nyinaa maako dɔ a mode dɔ mo ho no mu adɔ. Mo bo asetɔ ne gidie a mukura mu mo taa nyinaa ne amane a mummia mo ani hunuye ne mu nti na ma yɛn ara yɛhoahoa yɛn ho ma mo Nyankopɔn asafo no mu. Ɛno na ɛyɛ Nyankopɔn atɛntene ne agyirae sɛ obebu mu sɛ Nyankopɔn ahini a muhunu ho amane no fata mo. Efiri sɛ tene Nyankopɔn anim sɛ ɔde ahohia tua wɔn a wohiahia mo no ho ka. Na ɔma mo a wohiahia mo ho no ne yɛn ahome. Ɛda a obeyi Awurade Yesu adie afiri soro ne tumi abɔfoɔ ugyaframa mu na watɔ wɔn a wonim Onyankopɔn na wɔantie yɛn Awurade Yesu asɛmpa no ure. Wɔn na wobenya akatua daa ɔsɛeɛ afiri Awurade anim ne na hoɔden animonyam ho. Ɛbrɛ bɛba sɛ wɔnhyɛ no animonyam na hotifo mu na wɔnhwɛ na wɔnwadeɛ wɔ wɔn a wɔagye adie nyinaa mu. Efisɛ wɔagye adanse a edi mu no adi ɛda no mu. Enti nso yɛbɔ mpae ma mo daa sɛ yɛn Nyankopɔn mu mo sɛ ɔfrɛ no na ɔmfa tumi so mma mayɛmuyɔ ani sɔdeɛ ne gidie adwuma nyɛma na wahyɛ yɛn Awurade Yesu din animonyam wɔ mo mu ne mo nso wɔ ne mu sɛdeɛ yɛn Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo adom no teɛ. Thessalonikafoɔ nwoma a etoso mienu ti mienu. Nsi esrɛ mo anuanom yɛn Awurade Yesu Kristo ba ni yɛn ano a ɔbɛboaboa ba ne nkyɛn no ho. Sɛ mo mma wɔn na ne mo adwene ntɛm na wɔntu mo bo honhom ana asɛm ana nwoma a wɔse efiri yɛn nkyɛn ho sɛ bi Awurade da no anya adu. Mo mma obiara na ada mo biribiara fam efiri sɛ ɛremma gye ɔwaya a wɔbɛwae no abansa ne wayi onipa a onni mmara no adi. Ɔsɛeɛ ba no a ɔsɔre na ɔma ne ho so tia de wɔfrɛ no Onyankopɔn anaa wɔsom nyinaa ma ɔno ara kɔtena Nyankopɔn asɔredan mu de ne ho kyerɛ sɛ ɔne Onyankopɔn. Monkae sɛ me wɔ mo nkyɛn no mekaa mo yei no mu anaa na afei deɛ esi kwan no munim sɛ obeyi no adi ne brɛ mu. Na mmarato ahuntasɛm no anya ayɔ adwuma nanso gye sɛ wɔyi deɛ ɔda so si kwan no afiri ntɛm ansa na ɛno ansa na obeyi deɛ onni mmara biara no adi deɛ Awurade di n'anum home beku no na ɔde ne ba no pue beyi no hɔ koraa no. Ɔno nso na ne ba no ɔba no Satan adwuma yɔsoɔ atoro tumi ne nsɛnkyerɛnneɛ ne ahodwiridie nyinaa mu ne deɛ ɛntene na ada nyinaa mu wɔn a wɔyera no mu ɛsiane sɛ wɔanye nokorɛ dɔ na wɔde agye wɔn nkwa. Yɛn nti Onyankopɔn soma na ada mu adin aba wɔn mu ama wɔagye atoradi na wɔbu wɔn a wɔanye nokorɛ nie na mmom wɔn ani asɔ deɛ ɛnte no nyinaa atɛn. Na yɛn deɛ mu nti ɛsɛ sɛ yɛda Onyankopɔn ase daa anuanom a Awurade dɔ mo efiri sɛ Onyankopɔn afiri mfitiaseɛ ɛyi mo kɔ nkwagye mu honhom ahoteɛ ne nokorɛ gidie mu. Emu na ɔnam yɛn asɛmpa no so afrɛ mo aba na moanya yɛn Awurade Yesu Kristo animonyam. Enti afei anuanom munyina pintin na munkura tetesɛm a yɛn mo asɛm anaa yɛn nwoma so kyerɛkyerɛ mo no mu. Na ɔno yɛn Awurade Yesu Kristo ne yɛn agye Nyankopɔn a ɔdɔ yɛn na wama yɛn daa werɛ kyekyerɛ ne anidasoɔ pa adom mu no. Ɔnkyekye mo werɛ na ɔnhyɛ mo den asɛm ne adwuma pa nyinaa mu. Thessalonikafoɔ nwoma a etoso mienu ti miɛnsa. Deɛ edi akyire no anuanom mommɔ mpae ma yɛn na Awurade asɛm nya kwan nkɔ so na wɔnhyɛ no anuonyam sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mo hɔ nso na wɔnyi yɛn mfiri nipa asesafoɔ ne abɔnefoɔ nsɛm
Efiri sɛ enye nipa nyinaa na wɔwɔ gyidie. Ɔnokwafo ne Awurade a ɔbɛhyɛ mo den na ɔhwɛ mo so ɔbɔnefoɔ no ho no. Na yɛn ani da mo so Awurade mu sɛ moyɔ na mobɛyɔ deɛ yɛhyɛ mo. Na Awurade nkyerɛkyerɛ mo akoma nkɔ Nyankopɔn dɔ ne Kristo bu asetom. Na anuanom, yɛhyɛ mo Awurade Yesu Kristo din mu sɛ montwe mo ho mfiri onua bi a ɔnam basabasa na onni atetesɛm a onyaa no yɛn nkyɛn no soɔ no ho. Na moa munim sɛ ɛsɛ sɛ musua yɛn, efisɛ yɛanyɛ yɛn ho basabasa wɔ mo mu. Nanso yɛnni obi aduane kwa, na mmom yɛyɛ adwuma, mmɔdemmɔ ne ɔbrɛm, anadwo ne awia, na yɛanyɛ ade so amma mo mu biara. Ɛnyɛ sɛ yɛnni ho kwan, na mmom yɛyɛ sɛ yɛde yɛn ho yɛ sɛna hɔ ama mo na mo asua yɛn. Yɛwɔ mo nkyɛn no nso, yɛhyɛ mo sɛ obi mpɛ sɛ ɔyɛ adwuma a, mma no nnidi nso. Na yɛte sɛ ebinom wɔ hɔ a wɔnenam basabasa wɔ mo mu, na wɔnyɛ adwuma, na mmom wɔyɛ trɛtrɛ. Na wɔn a wɔte saa no, yɛhyɛ wɔn tu wɔn fo, yɛn Awurade Yesu Kristo mu, sɛ wɔnyɛ adwuma kom mfa mpɛ wɔn ano aduane. Na mo deɛ anuanom, mommrɛ papayom. Na sɛ obi antie yɛn asɛm a ɛwɔ nwoma yi mu a, monhyɛ no nso. Mo ne no mmɔfeko na n'ani nwu. Nanso mummu no sɛ ɔtamfo, na mmom monkasa nkyerɛ no sɛ onua. Na ɔno asomdwoe Awurade no ama mo asomdwoe daa ade nyinaa mu. Awurade ne mu nyinaa ntena. Me Paulo nkyi a mede mmea me nsa metwerɛ a ɛyɛ sɛnkyerɛne me nwoma nyinaa mu, sɛdeɛ metwerɛ no nie. Yɛn Awurade Yesu Kristo adom nka mo nyinaa.